Ezekiel ti Audio Bible. Afi etosu duno. Bosumi etosu duno da etosu dumienu no. Awurade asem ba me nchen se. Onipa ba, dane woni kire Misrim hene Faro na hye nkom tia no, ne Misrim nyina. Kasa na kase, se Awurade Nyankopɔn sie ni. Hwe, me ni wanya, Misrim hene Faro, esubo akesi a woda ne subontene mu a wokase. Me subontene wo me ara na me yo me faaye, na me de nkotokro bewura wafun mu. Na mama wo subontene mu mpata afimfa wabena ho. Na matwenwo afiri wo subontene mu aba, ne wo subontene mu mpata efimfam wabena ho nyina. Na metu watwene esere so, woni wo subontene mu mpata nyina. Esere pete eni na obeto. Orientase wo na oremmoa wa no. Asase so mmoa ni wiemu nnuma na mde wo beye won aduane. Na Misrifo nyina behunu se me ne Awurade. Esansa wo ye nchenchem mapoma Israel fie. Oso wo nsemu a ubuka swane won meti nyina na wotwere wo a ubuma won sisi nyina hinhim. Enu nti se Awurade Nyankopɔn sie ni. Hwe, me de nkrante me reba wo so na metwitwa wo mu nipa ne mmoa. Na Misrim asase adane afon na eso adampan na wo hunu se me ne Awurade. Esane se wo ka se esubonten no wo me na me ara na me yoye. Enti hwe, me ne wo ne wo sutene hodo no anya na meye Misrim asase no afon amanfon ne ahodridie afri sine abantenten ho akosi Ethiopia hye so ton. Onipa na remfa so na aboa na remfa so na orentena so mfirihia aduanan. Na meye Misrim asase pasa ensase a aye pasa mu na ne nkuro adampan wo nkuro afon mu mfirihia aduanan. Na mebo Misrim apete amanaman mu na mapansam won agunsase so na se Awurade Nyankopɔn sie ni. Mfirihia aduanan awie ye no mebo Misrim ano afiri aman a mabɔ won apete ho no mu. Na me de Misrim nomum no asane aba na me de won aba Patros asase so bio won asase a ofiri so no so na waye ahenni a abrase wo ho ebeye ahenni mu die abrase na eremma ne ho so bio wo amanaman so na mema wo so na wo ani amanaman so bio na erenye Israel fie anidaso bio na se wodane won ani di won akira ebema makai won amumuyo na wo hunu se me ne Awurade Nyankopɔn. Na fi etosu aduonu nson no. Bosumi edikan no da edikan no. Awurade asem ba me nchen se. Onipa ba, baba ehin Nebukadreza ma ne donsom tiro esum kese. Etifi nyina pepai, na metire nyina ho rowroi. Nenso aketua biara emfiri tiro anka ono ne ne dom ensa. Soma wosom ye no so. Enti se Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwe, me di Misrim asase me rema baba ehin Nebukadreza na wasoa na safu juu ako. Na wafa na sade na wafom na fomfade afa na ye ne dom no aketua na paade a wosom ho no ano na medi Misrim asase bema no efiri se oyo maami Awurade Nyankopɔn asɛmni. Ɛdan na mema abɛn bi afifira ma Israel fie na wo na mema wo kwan na wabue wano wo na wo hu se me ne Awurade.